Abusia abogana de shemamba me mamunyina action. Emma mwakwa bade Ahenkan 93.3 FM so braso so mamu nsamo a. Mensaka enana pe mi besi adwanam de baso mo Kaseibo yi. Ni nyina da free apuoye mantam no emo. Achem abobabo baby a metie yi. Eye Kuafra Kuma Studios, Kuafra Kuma Batampani Studios na metia. Me ba betwe ne srani abasade ama wabusua. Ensem no so yaboabo anu firi kwadwo apew news room. Afei dia wo betie bi ane se. Afutuo ade akọ ade ama wonom a. Wonom epridibre ewo ani pipi amanyoko nim se. National elections na ba bekọ so hwe no man fa ketashe. Proye dwurum kankan ho andi obanim kaeza nse panifo so ya krado so omecheche nkofo papa. Ensan fufuro mu anso wo bete. Sa communication team member ba kodema ani pipi amanyokuo. Edi atu dwa ya watchra sehwe. Si adwuru wa nkofo no mokeka se na Ghana yede no. Si ayi free SHS free mu a. Safo no won be yeden e wa Ghana ha senti wo ka asem ya hwewa no ka se ye na hwe sani abeka no na dodan kwakufu ado wa ya de nti Ghana fo sefata se wonom ebo no abaso abusua putupru de asie ni so kopiem ewo achem abenase a enanu ada ye de betu anim se yaku obi eda ne dem wawu anapaya so abistan achem abenase yaku obi da mojamti yenta anya saade ye bekwa homa ne so ne ne enkofo akotwetwe nkomo assembly man ho no wa kire ye mu ye sani asem no esi etie mama fa sedama ODI electronic smart map delivery wonom ena so ya se na na peye de Kaseibo no eba besomo ni amebeje Ahenkan dia ma wo midin afia ampofowa afa information center sa eje ato apetimu na na pay eni Ahenkan 93.3 FM Akan Kaseibo yo bomua ya jibebia anuti Kaseibo mubati anka ewo end time information center achem asanteman kwasiapia online radio ewo asanteman temu Kumase Aluma Suta information center ewo jiwani kwanta God's first information center achem betnase Alternative information center o yawsewro Kanyame information center ewo achem achikrum cooperative information center ewo achekrum dia yesu tumi ye information center ewo achim dwaha awurade na ye information center achem apreku gode why boafu Kojo Kumi eye David Ba information center Dimpa information center achem asane Kaseibo ewa Kaseibo krom Osono information center ewo achem esam Abnasemai information center wachim abnase nyame ne hene information center wachem ofosukrum ena nyame asam information center wo achem kroba se eye nida so ne awurade Prince of Peace ewa Strase Somoa heba information center so asom se twitwe ewo achim dan Intiamoa junction Peace information center wo kokobe eno sewa information center ewo achem anyina se Kusam information center wachem achiase keka no krobo eye adom information center Peace Infobiz Watakrase Tokuya ebutu achem odumase Adwempa information center ojinanko Jama North Chidom information center ewo achem adubiase Bono Mantemu Abapa information center Goka Sumnyame information center eye chirimenken Nyankuma ase eye nanapia information center Dai Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Tuapa information center Achiase hine information center wachem achiase edintrom wachem kokobe na dom achem aframempasam wachem asani pisco enyinam kotoku repent achem otoparoya achem teshima mejofotiase wachem labikrum omega achem dan SDA ejapaya junction mighty information center wachem besianse obig kwabodi number 2 kataban wachiase junction adwini baku fotrim Asane Bangalo Oman Information Center wa Achem Ayirebi eja say enso ebiem ewo Achem Apoli Ghana de shemamba na na pay Kaseibo ne yede mo vim tesemu sei Communications team member bako ye ba ne nkita hundie nsem a ekoso ewa manyokuo mu a wodi mu tintiman
ewo New Patriotic Party NPP amanyokuo ni mo Owura Stephen Kwasi Akwa wabone nsam sha pra Ediama His Excellency Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo. Na nsam a wabo nyina dane say His Excellency Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo abon ho modern papa. Ya 2017 ya tabri abanwa no. Edema akura nsa no. Akura betran so wanfa Ghana fo ani agro. Wadi free SHS yaba. Ya free SHS do nei. Enkwada kwa entuaso sukumu kwa womutua teku entua sempo entua dama no wase sa free SHS yade bia wose ye bona na adodan kwa Akufo-Addo abaso papa pesan sade no yade sababu ani pam woto ne kasa so no che se enipa be 1.4 million ene wa Ghana hanmo mu ko free SHS wo mo ema me no papa no mo mawofo wo ma hwesofo entua hwe de omhia ne chobo so wo menya milobi ene mreke bi agum wo ma wo mo enu anu fa asega okwadio trom wo mo eko enu nti Ghana fo ya wo ma no yabe ekeka sa na Ghana ye dene na Ghana sese ye hu ano ye de 100 cedis 10 cedi kura kokuro mu a ye nya hwe nto no wo sa afo ni nyina nko ma no ndwom ko ma no mpado esan sa emofra 1.4 million a wonum agi free SHS mu Akan say wamu timu da efili no si akasi ye yi wama free wanu asa awofo no ane wamu kasa no asa awofo no a ene betwa nten anu nti wamu nhye no wamu nja kasa bebrebe no na obi anhwe kwan ahodre betimi afa so na Ghana atimi afa ne tuma papa efra wase ye na enwune nkan hu se Ghana ya da sore ni yesi atwa free SHS mu a ebe he nkofo bi papa pesa sa ahunye hia mremu Why pan wasika? What aquaculture the best school fees I want to associate and unti yan some the basanwa. Yenya botrena yan share and yama would rebet me faso. Na amagana I find to my papa Efra. When you young for papa ya make and once me. What the Stephen Kwasi Akwa, what was to be a moi. Now watch us a shenipa who pa. Yes, one strony pa win check. Now, Kwafobu on one, wama yase bonia ya dear. Wamuntuma wamu frasa wo yom papa pa won bepa mu aka se so masina no ada wo yem papa da bi ye won kwofo bi won mu a papa ye pa de wo ye won bi a wo mu nka bi mosu bi kurada ene sen wo kan kwa akosi se akirachira fo wo Ghana ha se ne wono mu tempenten kwate atua akira ban se wo ma mu cost of living allowance sa wo mu nkwa adwuma no so wo mu hu papa kire se mu ane mu se bu pekola no Wanu refi se mribi atwa mu COVID-19 ade kodi ewo ebe sankam wiase Ghana yenso yaje yade mu tra fie tra moto so tra fie ma mu ankyere hwe nanso abanu tua amuka enti boni aye bempa na wa Ghana fo akoma mu akyere fo titiri akoma mu anti wo mu hunu se ye kwa hu ye hia mu anti kola baby afa ha kola no eso ko mu twa so nanka His Excellency Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo pesika momu a obetimi ede ayo man ni ye o se achacha fo de nyamianim no kra ne abonsamati ko wa mu ye buoni ayafo papa watu asu bia ma o se wo ba NDC force wo wi achacha fo ba NDC force National Democratic Congress for no so ma yo mo ho se motro mojo uni ba bi o mu jiran se o mu ye nwu so o mu ye show wo ma de na Nyankopon kra ka se motro mojo de be few ya be feel say wo no see NDC for no sankofo wo mu hu pa kire say IMF wo mu de Ghana fo ko IMF o mani kwa hunye hiam nanso mu ankasa safo ya yire kokotako wo bompa ya say Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo bebe biem no san so de IMF aba na Ghana fo ho akire wo mu se ne agya ya beye na ya sabotage aben ya kasa ben wo manam ba na yo mbefri akonya so ne de akonya no e de ama NDC for se NDC for wo si yesuro wo mje mfitem pa wasan so to aso bia ma no wo che se IMF for kura ka kire Ghana for se mo nyansa kire ye e wo banks ahodro mu wo Ghana ha se ne be ya sika se betimi agya na so na gidi a wo banks ahodro mu no e be gina pinti saka pinti na so NDC sa time no wo mo ban filtered kwa wo mu twi wo mani enso His Excellency Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo ba ya pe eno beke kanyo mesi ani di sika ho ha ewura banking center ni mu ya sector no wo mo sanfru mu enei banking sector no etimi agya na so no so wo ka che Ghana fo plenye prefa se IMF na ye ko no
eya ne kwan so ano ye nyina ye die mu IMF sent to us so catch Ghana from Penny for say progress on structural reforms need to be intensified. In fact, they even commended the president and the economic management team in Nebwa se Ghana ebekoso. I just want to tell Ghanaians to say IMF na ye kono sabi impreduasa. Enye adwembone kwanso nemum eye ne de ne pabedin ebe bregan. Yes Ghana ye den fair enough. But let's look at certain indications. Imagine Nana Addo Dankwa Akufo-Addo government MPP yete abenwa so without free senior high school. Yenka say every student 1.2, 1.3, 1.4 million students omugo senior high school free and ko bia maame 2,000 Ghana cedis as school fees mpa senior yeka so man mu ayedi and kan ye kopes kan bi aba akwakutua. Imagine Ghana without light at 24/7. Imagine Ghana without Ghana card. Na meka Ghana card men kasa card na ye issue ne keke. Let's go to NIA. Niankoshe the number of Ghanaian graduates that have been employed by NIA. Teachers are enormous authority by almost so many months. Government never denied them their salary. And Samuel Waka communication team member Bakwa Waka New Patriotic Party. MPP Amanyo Kwenu na atini ke Stephen Kwesi Akwayentu Kaseibo no eso tew. Chairman Dema National Election Committee Emma NPP Amanyo Kwenu kopie hodi apapai. Yaba national elections ono enada na bem sinisi. Owura Peter Mark Menu. Wade kwakwabon sama kwadi ama national executives ufo no amuso mo pre mepe national hwanhwan chairman mepe treasure me pedi ande no saafo ni nyina da se kata hye proye dwurum kankan ho de se de o mapa ho sa do enu ti hwe na nasu abato ya wo mo encha kato na bro no mo ba bekwei hwe no obi anfa ankotare na ni ase ankoto TV ankoto fridge ankotabri sika ho ha ankobobosi ankochecha ma delegate fo owura Peter Mark Menu chere kasem no se eni pipi amanyo ko no mu gina ho makabi mamkabi amambo no mu nyina ho makata hye proye dwurum kankan ne ho nti sa ne ye bone subanfo tanta na ekoso no wo mu hwe enyae no mama mra mu kura no nya de a ekire wo mu sa no wo so obi biara ye bedoa wo se wo je fridge se wo je TV ebia TV de so ti wo je bibia abo wata aso sika no wo mbe kire se mra ewo amanyokuo ni. Caution to refrain from bastardizing the election process and the systems that have been put in place to ensure a fair and transparent election. Any aspirant with concerns should contact the National Election Committee through the Director of Elections, who is our secretary, with a complaint which shall be acted upon expeditiously in the interest of fairness and justice. Any aspirants who fails to channel their grievances through these means, but rather resort to denigrating and casting aspersions at the party or any individual involved in the process within the media space will face disciplinary action in accordance with the party's constitution, as well as the rules and regulations governing the conduct of the upcoming elections. Nipa wote nika kwapiamu awani pipi amanyo kwa National Elections Committee no. Ono ene chairman ya wotua ano owura Peter Mark Menu yanto Kaseibo no so na onte sa napa ya yakọ sada wedi ye putupruti yankwa homa no so na ya ne assemblyman na owo achem abenase mikrom engwatwetwe nkomo ni monyamfo Evans dakwa na ya musa ni mu yie se enche bia be na watwi ya mu o eda be brada no eni yede betu manim se asemu a esie nem se dwada ne mom eni yede betu manim se abrantie bi ode yaw enim ane yaw okọ ha dan na edi ode kọ ya ne yaw wawu ada ne dan wa honwa ya pompom fe ena achemansa aposifo ebe fa ne koi yanka bia she fitimande abesi sabre se fufura se wedi oda ka kwanso ya si aboni to si awon 9 fo said obi ntimi nkyere yankwa honorable wotemenka na peme mo wache Edemoso mama apa obi abia nwere na honorable asem na asie ne sankasa na sitie yo mefa akonya so na minchia watiefo anope ne abenati electoral area fo nyinara awomati yenu adofo bi ebesen koye asori wo kofini mo na oba na ohun kwan mu sesebe obi da ekwan ne finfin na sebe de akrofo akwakoye iti no yenu abema no entimi enyina kire se ebia na
obi na ahyɛda edi saa adwumadi na wakɔ ni nya iti anɔpɛ yi na ɔba mama ne sɛ ɔnabo sei na befa akwan no so bekoko hu yɛ iti no beba hwɛ no so no korɛ nipa no ɛda kɔ akwan no mu tim sɛ mekyerɛ wo sɛdeɛ ɛhɔ te a wofi ɛyɛ gye w'ani bɛsi koota ana no pɛpɛɛpɛ no ɔda koota no mfimfin hɔ pɛpɛɛpɛ a sɛbe n'anim butu fam a wotumi sɛ asɛ ofi kaa so ɛna wahwe hɔ Ofika den, ofika soro. Honorable. Hello, mini aba. Wosu asu ofika soro, no oda ka so. Okita torch. Ofi a torch da ne nkyɛn. A kyesa sɛ ofika soro, asɛ kaa se load ni bi. Ɛna ofi soro abɛhwe hɔ. Saa na mehu ne sɛ n'anim butu fam a mogya ne ti apae. Na nipa no mu ni no. Kwanya menim we de onfi ha ba bi a wutumi sɛ asɛ sɛbe yɛmfa sɛ yɛnua no mo so aso aneɔma anwodenfo ni bi sanso ɔyɛ bɛma 10 gram pa Ei ene so ko fika soro ati car kro na no oda so no driver na hunu sɛ bi obi atofom ananse sɛ wo yɛ sɛ saa tipa cars ne saa yɛfa sɛ cars load no tie na wo driver de ɔte wati ana ɔda soro de ɛbɛyɛ den sanso kita torch ketewa ɛkyerɛ sɛ ɔmo mu yɛ loading ni bi basɛ na nim butu fam no ntine sɛ be yɛn pɛ sɛ yɛbɛdane no yɛbɛ sɛ obutu ɔsa na sɛ police fo bɛhwɛ ansa yɛdane na sɛ kwa hu n'anim na sɛ n'anim nyinaa no korɛ n'anim amoa no ma aposifo ɛsesɛn umayi o masotre ma fɛ ɔfo ase commander ɔse ɔma ne nkɔfo aba ha sɛ ya asamo eti se ba bia mu gina no enipa entu untu mu hono mo na asamo enipa be kakra bi na gina hono mo e be hwa wanwan asamo asie nipa be enna enum ba dodo na nam kwan so ba me ya announcement ansa na me ba se ye me hwese bia se be we kromani a ana mafra giwani e ka me ho so se omomre na dodo no ba no omo se o fi giwani ba hwese de tie ne dia so tikita de aso mo mu ye load ni bi sa se wadress it sɛ ɔmo yɛ loading ɔmo mo loadu ada sɛ enua ne saa ne manema ne bi saa na me hu no ɛne bayerɛ fo no saa na me hu no ya twɛ ma posifo so bra na yɛhwɛ ade honorable ya da ase pa abusua assemblyman ɔwɔ achem abenase ya no wɔ achemansa district ni mo fansa Irebi constituency onimonyamfo Evans Dakwa ɛna yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no yɛmpre embu asɛm no yɛmpre mbua nti yɛntwɛn na posifo nso fom ho njim ne yɛnhwɛ adeɛ sɛ me wanwa kakra sɛ okay bi betimi asi because saa timber cars no well ebi mu tu bata anadwo pa homachekɔnkɔ na ebi nso awia wani mu ane ade bɛwɔ wani ti obi ntimi kyerɛ agye sa posifo ebem na yɛhwɛ ba bia asɛm no bɛkɔ akosie but nipa no enya bnasini ɛna jiwani ho nso yɛso wɔ mfiri hɔ enti no yɛhwɛ ba bia asɛm no ɛbɛkɔ akɔ akosie di awerɛho sɛm wasi ɛwɔ abnase hɔ no mo no jiwani nkwanta kwan no ɛso yɛmfa asedama ODI electronics what on TV fridge deep freezers gas cookers blenders kettles washing machines bread toaster blenders kyese glass nkwa keto no nso bi wo hoti wo pese wo to bi a wo betumi aba beto eye quality brand no eye papa ena ne bo nso eda from keja anu ntia no ahwe ne nso sa ede amam sika no nso betumi etua ne nkete utua wi a wabefa wade na sika bum krawa wo de aba na wabefa wade ekobra Ahenkan FM ha wo behu ODI electronics anase frɛ empany for 0550 900 600 0550 900 600 and 0546 557 175 0546 557 175 smart map delivery wonom eto enuane brew baby a wo hye bia tokro kitwa bia hye bia enuane opese ye to brew wa ebeto dia brew opese wo moto aduro opese wo ko fele wo cylinder ema wa ombeye ne sa ede amount provisions wa wani aha na atifie si upe ka ne sabunabunu nkwan ne fufuo bi awa mene awia ene Saturday
ba wo pese obekokro wo de frɛ wonom ombekɔ akodi dwa no de hia so be mom list no ombekɔ akoto ede abroad delivery no so eye cool ti wo odan aboabo asene so aduro manso ewisa achiase a no answer obefre smart map delivery for e was 0540 228282 0540 228282 upe baby aton wade ton de abo wade ton de hu dawura e Ahenkan 93.3 FM and American for diamo esanse yen yedu akire na ye wo LPMs ye bo won nyoma hu dawuro nso a ye to ye bo ase yi ni one by one ma afoforo enya number no kra tworo to obu no wa kan ya wie na number no wa he ye say wa bo awie na dan afirma ko fa me pen no ye de to ye bo ase na ye du akire papa ntini pa pem na ete wonka na afi obeka say na Ahenkan fa madi kan de ene se ye ntimi ntake betimi atake esan say ye mpanifo na obetena se na ma ye wo ho ene wo package e de ama from marketing manager 0244 290093 0244 290093 ko fa show yanko bi man so na yemfa ehon so asem embra we dey arehosam mum Angola for mampani Owura Jose Eduardo dos Santos yase wono so wato nanan ho ewonse do onyamfie nu edioson kron 79 years na wo hwe papa ya America ne ho asem a yase Africa ha say ope oman ya tosomienu aba no fam go ehu dwadi a wo mo omutese wo mo agimu ntintima agimu hinipa eye Angola for entino papa yi oyese wo di mampani be 40 years ya anya asem ketwa di mampani ni chai papa 2019 yase yade bi ebedue ne so a wo makwa yade no ene no anhye dan ni ye wo mokon ya nanso antentam enti enra da ya yase Spanish for emrem one time no 11:10 am ena krana na papa no ejemu a oto a ne bofo ho enu nti Angola for president ya wodi su Jose Eduardo dos Santos wakanchi egu a eye Angola for onu ankasa nipa wakasa de ma no ede aba betu dwa se arehosem a asie eno no se Barcelona ho clinic bi ho no my friend on Technon clinic na okoje mu a ye treat na nenso antentama papa no enrada wakanchi ne gui enti Angola for mampani dada ni wo ene sania ehonsem esitie eno nta wonte ya mabo nchiremu mi producer ene anapay eye amasafo wa atwe sanso na Kwame Asante de yeko abefontentan kase no eso mi a me beje Akan Kaseibo edi ma we na anapay mi din afia ampofo wa Kaseibo na si o mi si ha echia wo pe me ma umo ne